ebrewo na nyamenko onipa ode nimdeɛ ɛbɛboa akyerɛkyerɛ adesua mu amaye ene Bishop Maxwell Opon Asare, the Church of God 7th Day asafomu ena owo na hono udi ni juma. Bishop, yes please. Yema wakwa haba enyumre. Ye nua me dofo. Wadaro mabema wo mic na ba on. Okay. Okay. Me jiri se asafo no omo ho ye. Oh, Nyankopon adom. Ye de nyame ase. Ya ededin. Ye de nyame ase. Suanu mu so asomdwe nko a. Amen. Asedankan erade. Ono na ne obeboa ede adesua no afa ode ya fa twero no mu na yate nsami ase. Ene osofo Philip antimi amma wato ye nkra se brichie abofie abrewa aka enchina gu enti eneyi enye nea obetimi aka ye ho ye ma no shedding onkafra ene ne maame a wagya ye ho ekro enti ene de meni bishop ene betena paso na yatwetwe nkomo kakra na onipa obekenkan twero no de aboa ama pense mwatimi akoso no Emmanuel Ansa ono nso efri Church of God 7th Day asafo no emu na womo eba Ima good evening. Fine. Na apom to saying Nyame adom ti yanwe ye de nyame ase Bishop yen shase emfiri ha na yeni enkomo wo hwe asama ye de atudwa a minyina so na memisa se wo hwe firi apam dada ene apam foforo emu a saa apam ahodomi no a ye wei ede na wo mo kyerɛkyerɛ ede fa Nyankopɔn ne response ede mabone obi ye bone a apam dada mu ene apam foforo mu se ne Nyankopɔn se responde to saa bone no a nipa no aye no. Okay. Yo ye chiachi fu nyina wo mo je uzo na ye de mpabo ebe hyase no kre kafra afi ya to aso. Right. Ibiasi nyina hene ne ade nyina so tumfo Nyankopɔn. Amen. Abraham ene Isaac ene Jacob Nyankopɔn. Amen. Rado de saa bodin we ena wo de ayi wo ho adi afiri enyame nyina mu nti wo ye Onyankopɔn ba ko pɛ yeyi wa ye se wa ma amanwe ene asomdwe aba ye man Ghana emu ama ebi aka takwa ene ne mansini enyina mu ema enunti enanwumre yetimi atutu anamon aba ahase ba bibi wasem no ma achifo enye wo ho ntiase ewade enyina mu yesre wa hoden efa yesanso esre ntiase ede ma achifo nyina fa yemu na ye ne awo ewrade wo pɛ na ma yachifo nso nyia asemu enufusu ene emu eduane no na sadie nyina wie pɛ ya yebekɔso yada wase ebise ebenya sondwi wo mu ye nyankwaje nso ewo atemudani mu yada wase ewo Yesu din mu amen. Amen. Yo ede ya bie ano awie de na ye nhwe chiro dada no ene foforo yi emu de na ekyerɛkyerɛ yen efa obi ye bone a sade Nyankopɔn hunu saa bone no na sade wo say respond to bone na nipa no aye no. Okay. Yo mami penti scenario bi ento right na ewa asem na waka no na bibia na mabesha se abo free angle bi nso adi aba right na de tie ni se emre bi meti se na obi ye ka se bi se Nyankopɔn na owo apanda dan mu no Old Testament no oye demiurge chese oye nitimo tin na ono no wudi no rough sisia obekum sisia nti oye wudini eye netimodinfo bi na wo apanda dan no na Israelfo no oni omunam no wotimi epaya sasim no wasum bi edi agum bra Mose okoji emransem dinu baaye no obaaye na wo mu suma abosum bi eye Muslim abosum ni bi golden calf ema Onyankopɔn okum nipa 3000 wasa abre na mu enti Onyankopɔn no wo Old Testament ni mu no wo no oye nitimo odene na fa bone so nche right ena o sanso kan say enti wo ba apamfofuru mu a Jesus no ono ye an incarnate of the God in the Old Testament no
I say onyankopon na no wo apanda da ni mu no ene oyi ni ho adi say Jesus Christ wa pan fufuru mu na onu mom no baaye no so no oba be kire odo ema o kire say even kura no obi bo wasun benkum na dan nifa no so ma no ma omom obi obone a fa che no mpre enso ahodo enso ene ade na onu mom ni ye very forgiving na okuta odo kese bi a emu ode na onu di do na di be wiase enti esono Jesus na esunu Nyankopon na the Old Testament mu de onye kura no draw sa conclusion no now the tie ne say sa tumi ni mienu nyina no wo mu ya de koro right Onyankopon no wapam da dan mu no ani Jesus Christ no New Testament ni mu no wo mu nyina ya de koro but Old Testament ni mu no ye wo different attributes about God. And now, over New Testament in Munsua, you have different attributes about the same God. Now, upon that day, you have attributes no or exhibited back upon that day, no exhibited back on New Testament. Right. By Brother Paul, all can a Yuhasemino, Israel for Yuhasemino, in respect to God, Efen Yankupon, or can Yankupon attribute to me in Yankupon attribute. A character be a woman. Right. Enti Romans chapter 11 on verse 11:33 verse 17 no dey ban verse 17 osina se dua mman no bi abubu wasina se edua no ne man no ebi bubui Israel for no okam asem se edua no man no bi bubui ya che se Israel for no oyi bi no firi mu ena odi yen amamamu fo no bi be hye mu a osi na se dua mman no bi abubu na wo a wo ye wirem ngudua no ena osi wo amamamu ni no wo ye ewiremu angudua wode wo afra ahyem ene ye de wo afra Israel for no amo abehyem abenya Nyankopon adom ni bi na wanya ngudua no ihini ni emu nsuo ni bia na wanya Nyankopon engudua no mu nsuo ni ni ihini ni mu nsuo ni bia nhwoawa wo ho ewodua mman no ho wa wo ye amamamu ni no men hwohwa ho ewo edua man no ho eye Israel for no ho se wo kra no we ye better chen Israel for na se wo hwohwa ho dia ana o si na se wo hwohwa ho se we ye better chen Israel for no dia enye wo na wo so ihini no na enye wo na wo so edua ni ihini no na ihini no na eso na emom ihini no na so ke se enye wo na so Israel for no na emom Israel for no na so ko anim verse 19 na afi wo beka se wasinti afei wa wo ya mamamu ni no wo beka se dua mman no bubu se won fa me inhyem Israel for no bi bubui se de miam ya mamamu ni no menya kwan aba behyem eye no kre wasi eye no kre se Israel for no bi bubui na wa mamamu ni no abehyem gia wanye ni enti na bubu ye Israel for no gia wo manye ni enti na omu bubui na wo de na wo a wo ye amamamu ni ni de wo de gidie na ejina ho wo de gidie ya wanya wo Kristo mu na wo de gina ho enu nti nyene akrokokosem enti manwene akokrokosem na mo nsuro se wo ye big na emom suro Onyankopon na se Onyankopon ankra dua mman a efiri dua no ara fifiri ye no a oron kra won so wasi wa mamamu ni so se Nyankopon ankra Israel for no na opanishi wo mu a wa ya mamamu ni so no wo be ye rofa enya de obespel obepanishi won so enti hwe Onyankopon ayemye ne ne den ye okay enti sa verse we na me pe no wasi kai Onyankopon na yemye one oh say Nyankopon ne yemye che se English Bible ni use goodness yes and I say mercifulness of God che se Nyankopon ni moburu hunu a oye any ni goodness a oye eno no eye one attribute and another attribute ni say Onyankopon ye de oya din eno ye ni severity and I say ni hardness nti Nyankopon oye moburu hunfo eye odomfo at the same time so no the same God na so esan so ye hard oya din na say wo ye no rough kakra bi a enya de a obespel kra nti say Old Testament ni mu a ne din ye no na eye adwuma kese pa na ne moburu hunu so ye adwuma de ba na ne din ye no a oye no eno wo soro na ne moburu hunu no emom no edase na wo ba New Testament ni mu so a ne moburu hunu no mom no akwakoye kese na ne din ye no emom no eno no akota akiri enti ati say ye ni pe ya no yenkuta one attribute edu ba bia obutumi fu right edu ba bi nso obutumi sere edu ba bia uyam etimi ye edu ba bi nso obutumi ebotimi modere ni nyina ye attribute bi a eka ye ho enti Nyankopon so sa na ote okuta these two attributes nti no Old Testament ni mu no we very hard
and the New Testament in no very merciful. Now yam afemi ba the issue about say Onyankopɔn punish enipa ne otwe nipa no aso wo ne bɔne ho anase ontwe aso wo bɔne ho. Now enem ye kan say ene ya ne ye kan because enim say atemuda no de Nyankopɔn seti edabi di ato ho no mo say saa mere no so a obebu ewiase nyina ten say de oni Nyankopɔn ne hyehyɛ no tie enti wo kan Acts chapter 17 verse 31 na wasi yi edabi adi asi won mo a wonam oberema Kristo Yesu so ebebu ewiase enipa me nyina ten eno ye atemuda no. Revelation chapter 21 verse 11 and 12 and chapter 22 verse 8. Revelation 21 verse number 11 osi ekura Nyankopɔn enumyam. Revelation 21 verse 11 na ekura Nyankopɔn enumyam de sorry chapter 20 right 2011 no osi na mehunu anyewa fitaa kokroko ne de oteso no we oka atemuda no ho asem osi enti ohunu ahengwa kokroko bi ene de ote ahengwa no so no asase ni osoro dwane nanim ono na osoro ni asase edwane wo nanim na wanya bebi ama yenya bebi ama osoro ni asase sa ko osena mihunu awufo na mihunu mo mawuo ni nyina nketwa eni akese se wogirengina anyewa ni so mo nyina gege Nyankopɔn ahengwa no anim na wobebie nwoma no mu na ebie enwoma mu na wobie nwoma foforo bi eni ebie enwoma kese ba ko bu so eye nkwa nwoma no mu na saa enwoma ne efa no nkwa nwoma the book of life na wanam nsam watwere no nwoma no mu so ena wobubu awufo atansa de wonwuma tie correct enti we ye atemuda nti obi anim sa atemuda mu de Nyankopɔn ebetwe nipa maso chapter 21 verse 8 chapter 22 no verse 8 no. Chapter 21 verse number 8 no osina awufo no wana wanyi anie no dabi na ehufo wo mo ye ehufo ne wana wanyi anie wasi ehufo ene wo mo nyi Nyankopɔn ni ene mo nyi Kristo Yesu endi ene achiwadefo ene wo mo ye Nyankopɔn achiwade nyina ene awudifo ene wo mo kum nipa awudifo nyina ene nwamanfo ene wo mo saware nwaman wo mo ebo nwaman nyina ene adutufo ene wo mo tonkrofo aduru ne abosonsomfo ene wo mo sum tegare ayanta brakunde ni abosom nyina ene atrofo ene wo mo nka nokre amutwa nkontompo nyina no nyina benya wonchafa ewo otade a ejane sofe ederu mu wasi wo mo nyina beje wo mo chefa ewo ejano a sofe dere ewu mu no enti we ayatemuda emu asem na oka obi enu sa temudam de ehɔ na Nyankopɔn ebe punish nipa according to onu Nyankopɔn ni nhyehyɛ no ba question say eneyi no eneya no atemuda ni nyanso ye no say nsem bebre tututu nipa enti nsem bebre be na tututu nipa no eye nipa na ye bɔne a ye ho asotwe ene Nyankopɔn de maye ana say enye ye bɔne ho asotwe na ode maye ehɔ pa na say here we are discussing no now that question we no answer no both yes and no and say yes na ye de when and no ye de when yes no ni say Onyankopɔn oye mobruhunfo nti no on punish obia wo ne bɔne ho ene on punish obia wo ne bɔne ho ne now na ode che ene yes enu quotation ni First John chapter 1 verse number 9 osina se ye kan ye bɔne kira osi na ene ye sa period we ya no se ye kan ye bɔne kira oye onokwafo ni tini ni se ode ye mo ne be chen Onyankopɔn ye nokwafo ani otini ni se ode ye bɔne e be chen yes so enti sa verse we kira se Onyankopɔn wode bɔne e de che ndi empra he enti me chechire mu ba right fa mu kra na okom ho asem se wode wo mu bɔne e de che wo mu no so on se me ka se answer no ye yes and no ena esanso ye no right okay ho amu ena onfa wo mu punish wo mu no onfa mu bɔne o punish wo mu ana so twu maso on ewo sabre ya wo mu ye eno so ewo Hebrews chapter 12 yes. Hebrews chapter 12 yeah verse 7 o se muhunu asotwe mu amane etena mu a wasi na se obeye Nyankopɔn ba na se uhunu
Uhuna amane wasotwim na wotene mu a Onyankopon ye mo se mma. Nyankopon de wo ye te se ne ba. Na oba ben na owo ho a neja ntwena so. Na akwara ben e na owo ho no mo ne papa ntwena so. Na se munni asotwe a wanyina anya no bia. Na se munni asotwe a agya bia de ma ne ba ne bia. Ene na mo ye adwaman ma. Ene na mo ye bastard ma. Ana se mo ye dwaman ma. Mo ma me ekotwe mpena na ode wo mu. Na enye mapa. Na mo nye mapapa. Bio Ko ebio ye wo yen hunam fam eja yanom ye wo hunam fam eja a omu ye papa nom se asotwefo a ye mfumso a omu twe aso na ye fere won na sam papafo no ye fere wo mu enti yere mfa ye ho enhye honhom eja no ase enkyene sa ejanom pia ejanom pim ejanom ana enti se ye papa nom kura hunam fam mu wo ye no so omu twe aso na se ye de ho de hye wo mu ase a empen ahe ene amfia ho nhye honhom eja na oyo Onyankopon no ase na yetumi atena ase na yetumi atena ase so nti wo kan ko do verse 11 na eno no che se Onyankopon enso chastise ebinum wo twe ebinum aso eye ho anu a eye ne ma na otwe wo mu aso enti se obetwe ne ma na aso na che se eye corrective punishment make se collective punishment a che se asotwe bi a odi twe ne ba no odi na atwe ne free bonim akrakra no se de be ya onkoto bonim right correct enti eno wo ho but se de asem city no je se me de kwanta ade tutu asem enti times bi wo ho no mo a esese yeti ase times bi ti se ye wo bibi wo ho a ye fa no consequences of sin ana ye wo punishment of sin are two different things all together in the consequences na ye de wen consequences mi chechiri mu ba okay consequences no e wo ho ena baby a wokotwe ba ye na me konantinante ho no e fa Nyankopon ne din ye ene ne moburu hunu no ene so esese yeti ase we mi titi ani keke ti ese ko deep ne yeti ase afese ye beti question na wodi abana si ye pan so a esese yeti sa ase mu yase sin what is sin boni ani die ese yeti enu so ase because me ka consequences of sin the punishment of sin what is sin ese boni akasa no yeti ase okay si ye tie no ase wi a ye wo bibi wo ho no mo a ye fa no intentional sin oh buapaye ebone ene wo bibi so ho no mo a ye fa no unintentional sin boni bi a wo mo apa na wo ye nti mo se asem no enkwanta de dem bebre nti sa enkwanta nan we a wabo so ye kura ye tim de enne ewura mu a ebe kama na next week ne yatoa so okay nti afa ye nhwe consequences of sin versus punishment of sin. Are two different things all together. Consequences of sin. Right. She no yabaka say boni no so. Ana ye wo punishment of sin ye boni ho asotwe. Okay. My meaning can define two different things all together. But my meaning can define consequences. Okay. Say the be chief on betiasie. What is consequence? Consequence is something that follows as a result of something that has been done before. Yaka say consequences such as ade bia aba if you say wakwa koye ade bi dada na de okoye dada okoye no a chere na say dada no eno no nsonsonso e na aba eno ye consequences ana yaka say punishment nso a punishment is the penalty imposed on somebody for wrongdoing. Oh punishment ye asotwe ya ye de tu obi so akwakoye ade bi a eye ade bone enti ye were consequences of sin and ye were punishment of sin and then no enyama bebre ya eba enipa maso no enya punishment Onyankopon de punish wo mu but there are consequences but my meaning kan enkire memfa bible verse bi nkire sa consequences no na punishment ni mu okay ye kwa Genesis chapter 3 a Onyankopon ka kire Adam ni Eve e Genesis chapter 3 say garden mu enu aba nyina me jama mo wo ho kwan se mutibidi ba sa dua ba ye si garden ni finfini ye papa ne boni hu nimdie dua ti ma mo fa mo sanka na ma mu ni bi na da mo bedie no sa da na mo bewu sa da mo bewu nti ma mo ntibi ni ana o kan sa asem di kire wo mu o se waka nsem mienu se wo mu koti aduaba ne bidi a wo mu ebewu na o se ma mo ntibi ni o ka kire wo mu se bo san kura ba ye no bebie mu kire wo mu se wo mu koti aduaba ne bidi a wo mu ani bete wo mu ani bebie no ma hu papa ene boni aye ti se Nyankopon enti Adam ni Eve koti aduaba ne bidi ye no consequences ni esi wo hwa e dey ba se me si ye wo mu ti bidi ya pa no mu ani te
eno mu papa ne bone eno ye the consequences of the action that we take here no duaba na mu kote edi ye no the consequences na ba ye no say amunu wa no wo mani te emo mu papa ne bone okay ana afei okan ne punishment adi kire wo mu say se mo kote di amubewu enti wo mu kote duaba ni di ye no physically no wo mangu wo mu tsa hono ma Adam nya ba say 930 years or so. So if I'm right, Adam 930 or 930 years. Asana Adam nti punishment na kasa no a o kan wasem kire wo mu no. Wo say ama ebrenum ko ti dua bani di ye na nemum etwentwa so for best 900 and something years. Asana punishment na kasa no eba. So nti ye hu consequences no. The consequences ni say mani bete. Ana punishment no ebetwinu asana aba no so kire say mubewu. Enti yehu differences na ewum no se mema another scenario a fan se obatan bi no ne ba ho e na watwe enkwan a eye hye e de asi wo na o tade de abanti won pese ne ba no de ne nsa beka enkwan no e no ka kire akora ne se manfa won san kan kwan no na se wo de won sa de tun kwan mu a won sa ho nyina be hye e ma won sa ho be woro e be ye wo ya pa ti manfa won san tun kwan no de mo se wo de won sa de tun kwan mu so a me ba metai wu ana se me twa ma enti aniama ne yemienu ena maame ne gya ne ba no ho na okọ obaye no na ne ba no ede ne sa de atonkwan nu ama ne nsa ho oyi ne nsa ho odi nsu gu na ne ba ne nsa ho awro ntiade na kola nko ye no wanya ayi no resource no eye consequences of adekora no kokọ ye no ena ede sansonsonso ede aba no enti ebia maame nkro ba ommo ne ba no there's a consequences in the day e bae na obata bi so ho no ba emfa ho no se ne ba ne nsa ho awro obesan so ata nu di so oba no obetai akola nu a akola ne se ka consequences no ana ne nsa so asa ka punishment no enti sana yanso ya de no etie ena no se wo ewiase abrabo na ye bo no a on se Nyankopon kwan of us create ye no wa create say one create say robot ya ono no Nyankopon no di remote edi control ye enti Nyankopon ama yen free will obo obia no di obia ne pe edi ama no okay ena Nyankopon pe no di ama ye no yen ye di ebo ye bra enti ena se Nyankopon di obia pe di ama no enti onu Nyankopon na asanso wasanso a kire ye de eye ene de ope e wasasi we so say we na me pese moye okay enti wonya ye bone enti bibia wo wa wonsem enti you can decide to choose whatever you want to do. You can decide to choose bad things. Say obeye, obetime choose say we dey ade Nyankopon ka say menye no na abeye. Ana obetime so decide say obeye ade a eye papa. Ana Nyankopon dey obi free will dey amanu nti no. We are confronted with choices. Every day be a decision be a obetake bia no your choice. Me ba hey, metime decide say memma ha. Me be metime ka say me fa form. But no ma dream say there be man fa from obeche foka make me aka say ebia ane me ma decisions and you take it. You can either make a wrong decision or you can make right decisions. It is a wrong decision a wrong decision no ade ono nankasa ne consequences ade beba enti enyama atutu enipa ma wo asase we so no bebre wo hono a enya punishment na Nyankopon de ma obia because ono no aseti atemuda no de ato ho no say atemuda no baba bu obia ten say de onipa no nwumate right but yekuta your choices na yekuta your free will na you take decisions no ade ma yankasa ye ho decision bia so obe take bia nso no eye cause and effect na eba we take cause nko ade a effect ne besan so aba a ti say we di ball abo wall so the ball e di ball wall a esan wachi esan na chi eba wo so sa na wiase tie say we ye boni a boni no a wato di abo wall no it will come back to you enti ni results no ebeba eye consequence na aba enya punishment bia na Nyankopon dey punish you because Nyankopon na kasa no oba be jaji ye nyina na oba jaji ye nyina no o pre no ho say wasan so oba punish wa ye dey okay because oba be jaji wunti no o twen kosi atemuda no oba be jaji wunti on pre no ho so oba punish you bia nti se obi ye bone a ne a eto no no eye bone na wa ye no hunsunsan so ena aba nipa no so that is it na eba nyame
aso twe dia ebere no nya nruye e watemu dam correct okay sa na tie right enti se emre no nya nso ye no Nyankopɔn reserve bibia de akwakohye atemu dan mu enti wo ba wo bra no se wo ye sure say decision bia wo betake bia no the results beba right consequences and beba and am di oba time bi one ne ba wo ho e example enti no sesi ebetimi aba se obata ne de na de ye mfanto ho se akoda no wode ne nsa hye nkwan no mu a ne nsa berro yes consequences that is it maame ne besan abono aka ho na ne punishment na beka na ne punishment na beka ho sesei obi betimi aye bone ye bere so obra atemu da nya maaye na wanya consequences no na wase nya ho asotwe na na Debi consequences na re beba consequences no nko consequences nko na beba punishment ndi e eno no Nyankopɔn a reserve e di ama atemu dem se e ho no be punish obi a o ye bone bi etia it is obi bokro no na ye kyere no ye de no court police for action ye de no court ye di na sam ye bua no fo aka se onko dam enfie be bia mienu miensa ye cheno no ye boro no kura kakran se na ye de no ma police for eno ye boro no ye den ni nyina ye consequences of the theft na okoye no ewi no okoye no ho consequences na sentence na de man court no be ye den sentence na ye hunam fam judgment anyway nya hunam fam judgment enye Nyankopɔn na ama judgment oni Nyankopɔn de ekro no koboye no o de twen no wa record de ato ho no a o de twen na temuda the magistrate ntina court ho no oyeye no nso eye right na emum no eye nipa temuo na de ama no enye Nyankopɔn temuo na one Jewish rabbi bi o che ensem a ya atutu enipa ma no wa chem 4 say ensem a atutu enipa ma no enye Nyankopɔn judgment bia but eye 4 ene ye de wani ba ko ni say obi ni carelessness and I say obi ni mistake ebetimi mo anya problem se be nipa ma so na ya hu say eye punishment eye de boni bi ene ade a be nipa ma so no ba ko eye obi ni mistake okay obi ni mistake no se mebiem kakra ko ekiri a okay fa se wakoforo obi ka na wo kota krade ana kra abrantie no wakono nsa but wo nim ena akotra sia nanim na okaka na mode ko ena se wabunti no ni sense of judgment ni sheda anya papa ena odrabu ka no ono wodi wakofofro speed ramp bi so na car no akwa she wirem ba bi na wo tim ni wapira driver ni mistake ni na akofa trouble ni abrew Nyankopɔn ye omeye wo he ena ebi kura mpo a na enye oboni bi a waye enwo sonsonso na aba but obi ena oye mistake ena nam so ma sa problem na ba so right ba kono no 2 one kaza kura so mistake eso betima mo nya problem o se me kan se Nyankopɔn aboyen se oboyen free range no wa mayen free will se obia no wopa yesei ena odi amaye enti o wa hene every day bia we are confronted with choices o ade bia ye bia ye choices enti se wutimi take the rightful decisions na wutimi dwine mani sisi so na ade bia wo ye bia no wutimi choose the right we make right choices any ade a wo se tem bia no na ho ye son but se wantimi anwini ye na want take the rightful decisions na we bon se wako take wrong decision na eno so ade insonsonso oboni bi ade abrew right eno so ye anoda kwan foforo bi a ye fa so a ye kototo ye problems na ya ewo mu no enye Nyankopɔn bia na o punish obi a ba ye wa na wo ye mistake ena wo mistake na wo ye no you made a wrong choice na wrong choice na wo make ye ena di insonsonso na ye consequences bi ade enye nyame na etwe Nyankopɔn nye wo he nyame de na temuru nya nuru ye enya nuru kura se wo kɔ enuma no makuru mu a yenyi probu wo kwan ayene wo kɔ no ma no makuru mu wo pese kɔ kyere no ma ba bia wo kɔ no ma no wo ho bebre wonya nuru ho na wo tete enumagbuo e wo kwan ho wo ha ho kwa yenya sa na ye no Nyankopɔn na kasa no oba ba gyegye enti won ha no ho wa no ma prebu obi aho obetwan matam na so ndie se de obi atin di bone a wo pe saka Nyankopɔn kwampo a anka obetuma twesika sikro matutwa nkrofo ti onya wo he ko so bebu atan enti waka kire wo se saa de na
ukokum nipa no eye Nyankopon mra etoso ensia e no say thou shall not kill enti waka kire wo pa tie wo pa mentie na kunkum nipa but yen government no na Nyankopon mra nsem ni bi Nyankopon mra nsem du ni bi wo ho a wo ma wo say eno no e beboa yen eno ma kotwe no mu dia kwose constitution nu enti say wo twe second si krom na wo twe nipa ba kuti wo ba bechew a police fo ba bechew because e Nyankopon mra nipa bi ni asase we so a obetime hu ni nyansa hye saa mra no da e Nyankopon wa hye saa mra enti say wo to pe aban no ba bechew because wa kofa saa mra no e dia kwa hye constitution nu no mu di bu oman no ba Nyankopon mra ni bi wo ho no a aban no ncheke emfa no ho kura wo pe kura toto onyo hwe de din kan wo se Nyankopon mra ne din kan wo se me ni Awurade wo Nyankopon enye Nyankopon bi anka me ho in other words na som bosom wo pa som ayanta som brekune som patanye government no me so enti yankasa ye choices no eno so the problem at the brain enti fanse Nyankopon akase men som bosom na so ko som ayanta eni brekune e ya honhom bi na wo sa ne mane manimu na so ko fun wo mu na sebi wo mu di pompo di bo minimu a sa de na wo mu di aba ba ye wo no ahonhom no di aba ye wo na di aba bo minimu no enye Nyankopon na e punish wo e ya wrong choice na wo take ye no eno so na aba e na wo bre right ave rabbi no ba ko de odi to aso ni say ensem bi tutu yen just because say ye nipa wo ye nipa no nko a de eye den ebi beto eye mre ene nkrabia eto otinini eto dibon yeni enti odi samwa we mienu na de example no wo se osono ena tetia osono ene tetia ade eto tetia no entimi ento osono da se osono na mopa na obi akotia osono so no wawu it will never happen but tetia na mfomwa bonso obi atia no wawu enti eno no de batutu nipa ma ho se enipa yenye soro abofo ade bi wo ho no a ento soro abofo da ko soro abofo na akoye te se osono ena tetia no akoye te se nipa enti asem bi wo ho no atu yen a enam se ye nipa nti ena nam so masa ne manema no to yen se wo ye soro abofo a ana soro abofo de sa ensem no ebi ntimi ntu omu da okay enti on se eno so ye third one fourth one no momu no ena okotu Hebrews chapter 12 say we die a collective punishment say Onyankopon e de croc or the dane ne ma Hebrews chapter 12 verse 7 ho no osina muhunu asotwe mu amane tenamu a Onyankopon ye mo se ma wose se muhunu asotwe na se mo tenamu Onyankopon e fa mo de ye ne ma na oba be na owo neja owo ha neja ntwena so na kola be pa na owo ha ne papa ntwena so akora bia ne papa tenetene no na se munni asotwe a wehina anya no bibia na se munni asotwe a akora bia anya bi ni dia ene na mo ye adwama ma ene na che se munni mi Nyankopon me ma na monye mmapa na munni Nyankopon ma papa na bio ye wo yehunam fam ejanom se asotwefo na wasi nemom ye wo ye papa no hunam fam ya wo mu twen aso a ye fere won ye fere wo mu na yeremfa ye ho enhye ahohom eja no ase enkyene saa pimu enti adenti ne yemfa ye ho nhye hohom eja na ye Nyankopon na ase emum enkyene se de ye ho hye papa ye honam fam papa na ase ye timi atena ase okay to verse 11 ose na won de wotwen aso na kakra bi se de eye wo won enu so nko wose na ye papa no mu na ye honam fam papa no no wo mu twen aso na kakra bi se de so mu amani ewo na kakra bi wo na kakra bi mu na Onyankopon de na Onyankopon no ye papa na wo so ho de ye enti ye edie enti e na otwen aso so ate ye edie enti Nyankopon twen aso nje se o quality ye na yenya na hotie ni na amayatimi enya Nyankopon hotie ni bi ye fra bi the imputation of righteousness Nyankopon na hote onipa de oye de ne a ho nte enti edu ba bi a chise Nyankopon de ne trene ni bi e de kata wo so na asotwe biara enti se wo kwaya ade bi na nye na se Nyankopon quality na wutie a na wujaye a Onyankopon odi ne trene ni bi kata wo so na se si ade enye se anigedie se enye se Nyankopon twen aso a enye te se de ye ni agye no na mum ayroho ye wire be ho but na so akiri no na so akiri no eso asomdwe aba ebe so asomdwe aba e de amaye echedu ba bi a Nyankopon no onja ye me nkonkoto boni mu na mum ye kotomu na no no aba ba correct ye no yi afiri boni mu de ne maye ye boni
enka ye ni kan kran hwe ade ye bone ade ye bone okay ye wi ani ahwe ade a ema ye bone no right hwe me na ye bone me ma scenarios too pe ade ye bone na ebuni nyina atofa hwe John chapter 16 verse 8 verse 8 and 9 John 16 John chapter 16 verse 8 and 9 okay osena ono de osena Jesus de so oba atemuda no so na so oba obeyi wiase aten ewo bone ne tene ne atemu ho obeyi ewiase we aten ewo enema miensa bi ho de ania bone correct first one ye bone tene ena two ade ye tene ene atemu ho ena atemu ho obeyi aten wo sa enema miensa we ho na bone no ho de na efa bone ho de ade ye bone no obekere ye miehu ni yie pa se de efise wanyimi ani wasi efrise bone ni se mo anyimi Yesu Kristo ani so enti bone edi nkan a enipa ma aye no eni se wonji Kristo Yesu ndi okay so wanyi Kristo Yesu ani a waye bone because so wonyini ni a enya de a obetie numpo okase mumpo a enya de obetie ema wakoye de ope ama onam so age wo nkwa so enti obi a wonyini nie no umu no right enti enya de a okasa kura mpo a wutie na ofa anwodin na wakasa ni mu no enti bone eso ba ko pa wo wiase ya no se obi nji Kristo Yesu ndi. That is one. Okay. Bible no ma definition for sin no on man be say 5 and 6 ba me ka 2 pe na fe hwe ai 1 John 3:4 osena obiala oye bone no wasi na asase wesu onipa bi oye bone no oye de tomra oye bone a oye de tomra o efise bone ne mrato bone ni de bone ni de hwe wo bisa asofo say what is sin a ade ba de na ye bone a asofo bebre mu ntim define sin obi say sin is missing the mark. Sin is missing the mark. When your Bible definition or Bible make us say sin is missing the mark. No, sin is missing the mark. We answer, but sa no mu define sin no. No mu say mark no ni say ya mark baby tia sa na say ebia to agyan ana pia bi na fa ko wo baby a ya mark no. I say asojafo no mu esua etuoto a wo mu mark baby sa na de etuo ndi ahya won sam na say shutu ko baby a ya mark won mu na se wo shutu na nko bo bia mark won ko bo nchen a ye se wa mesi mark nti wa feri nti sa na mu define bone no na woni ma de kronti a enam so ma wo mu entimi anyi sa bes wo ntum na wo mu define sin no se bone ye maraton sin is transgression of the law or you should definitely article bi wo focus enim adekura tisa ne se nyam sunna ye sunna kasa no ejina nkura batam ye nu bi so obaji Kristo Yesu adi na wadi Nyankopon ahyede so Nyankopon so na ahyede ne mra dɔso ye bebrebi enti oni Nyankopon nyansani no ankasa na onim nyansa na onim se adne bɛbɔ ya dwum ne dɔso a yentimi nkai ni nyinaa no ɛna waka ni nyinaa de ahyɛ emrakuo ba ko a ye fa no the 10 commandments of God Nyankopon emra nsɛm du saa mra we na so wo ye bɔne a wo ye de kɔto emu ba ko bɔne bi obɛyɛ wo wiase bia bɛkɔ kɔto saa mra mu ba ko but asofo no wo mu nyi saa Nyankopon emra nsɛm du ni nyinaa ntum boni bia obeye bia boni bia beye wo wiase bia baka kotu Nyankopon mransem dunu ba mransem dunu mu ba ko yes but asofo no wo mu nyi Nyankopon mransem dunu nyina ntu hwe emra no sa mra no wontim reject ni nyina da first one was me ni Awurade Nyankopon nya Nyankopon bi anka me ho e che say in other words ensom bosom second one si enye hunini ni bia enkoto no enso no na ensom no woni hunini ohunini ye statue sort of statue Jesus statue Mary statue that kind of a thing on your friend ohunini icon nge oye bia waye bone wasima ye kura men koto no na nsoro no ene Nyankopon me de tosu mienu ana de tosu miensa na se meni Awurade Nyankopon meni Awurade Nyankopon emomi din genjan bia ana de tosu na no se kai homegida na sie nkonkron ene nsia na ye dwuma de tosu nso ni Nyankopon homegida enye dwuma bia sa homegida no so no enye kwesi ada ayememenda ana de tosu num no si diwoja ene onani na won kwana ware ewo asasi we so ensia enkum nipa enso ensaware enwotwe emokro no enkunu eni yonko dansi wia ena de tosu dunu sim wani mre yonko ade samra we enu ye gina susu Nyankopon uko Old Testament ni mu a ewo Exodus chapter 20 ena esanso Deuteronomy chapter 5 wo be New Testament ni mu a enu no wunya ni nyina se egufa ako se 10 no but wo be kwa ha na 2 gu ho wo be kwa ha na 3 egu ho wo be kwa ha na 5 gu ha wo se sa no asanso nya ni nyina bio ejanu ni egina so a yesu Nyankopon no ana 1 John 3:4 no say obi oye boni bia no wo ye de koto sa amra no bi
enti so enti enam se wo mu nyini nyina ntum asori bia wo de ompe ya wo yifrim emransem du no yes asori bia wo de a ompe ya wo mu yifrim ti se enso no mako pe ena wo mu gini nyina atum wo church ni asofo ni nyintum enti na wo mu timi nyina saa mra no so en defend eyi no sen no enti akasa sena saa mra we mu atoto no ene fa no bone okay enti na afi mi ba asem na obisa ye no se saade a die ne ma ye bone bi ti sa asofo dia wo kan die ne ma won to menje edunu entom ejiansem ejianema bebre so ene eye de bi ye de wo he a ebi ni se Nyankopon aka se mam yenkum nipa ana mam yen sa ware okay se fa de to sunsun na ene na woni wo yerete na enipa so ye tia e de ne a kasa bi ene ade bi beba ye ntem ye normal na afei ebeba no yen try se anka de Nyankopon aka se mam yen sa ware no ye betie na ye betoreti enipa no ye ne betena no ye be decide se Nyankopon aka kura mpo se mam yen sa ware a oba no ye ne te no ye ne ne ntena bi ye be gya no eye nipa su no a ewe yimu no ene ma ye yendi yempese ye bedi Nyankopon na sem so a ye yi bi frim enti ye ohwa krono agency no a opese okobọ krono no wose sa amra no hu hia so ye opese yes ye ebi a ye wu no be wiase a obeto se busun bi sini na busun afie ya ono obetima kom sa busun no wose sa amra no so ehu hia enti no osom busun so obi a opese ko wia obi ade no wose sa amra na Nyankopon se memo krono no ehu hia mane no yi enu so afiri no so akobọ krono enti sa ni pasu na we mu no ene ma ye yi bi firi mu a ye tutu Nyankopon mra neti sa no right correct enti afi yon yan kosa area we won se me ka bibi intentional sin ena on intentional sin correct intentional sin no eye boni a wo bua pa ena wo ye ena ye wo unintentional sin ye boni a wa amwa pa ena wo ye enti yenhwe Old Testament ni mu okay se wo bua pa na akoye boni no a ko Numbers chapter 15 verse 30 se wo bua pa Old Testament ni mu se wo bua pa na akoye boni ni se kim Onyankopon ba me ku atoanse ho na Old Testament ni sure anya do best spell okra Numbers chapter 15 verse number 13 osina okra odi enieden wasi onipa bia wodi eniedene eboa pa ye bribi na wo boa pa na wo ye bibi no so ye asase suni o so wo ye Israel ni o so ye ohoho so ye hoho ene waba besra waba betan Israel asase no so enam se wa super erade nti enam se wo gu Nyankopon ni mu ase nti no wo betwa sa okra no efiri ne man mu yenkun free Israel man enti ye wo boa pa ye bone wo ho wo ye se king Nyankopon on spell okra ba me kun direct okay but Leviticus chapter 4 se wan sheda apanda da nu se wan sheda ena wo koye ya eno so ne ho kwan ni okay nti boapaye bone no ye mubu bi so na ye nhwe ansa na nka yakọ nia wan sheda no boapaye bone no bi beye de wen ha ma me fa ayi meni ewu de to so nsia no se menkum ni pa no ayene ewudie ma me nkyere o de eye boapaye okay mi wi anuma kyerɛ de enye boapaye de ye unintentional right ni mienu nyina so bɛkɔ wie emraton so nti wo de ma memfa ewudie ni nya example okay fanse Nyankopon mra neto so nsia no se ma me sofo Bishop Maxwell upon Asare o se ma minkum nipa na me se Nyankopon firi me so de wo ka no mintie mekum me obi a mekum no ana me wo fa si ana se makola yi wa ya ma de bi ntini ho ya mahi na ma ya ma dwene se tambia me so nam ekwan bia me drive a me de car no bebo no mekuno na sa adwen boni we aba be hye mitirim me yesofo wo de mamfa me oni ordinary person ena sa adwen boni we aba hye mitirim Nyankopon conscience ne wo mitirim na nkasa no ebe ma me guiltiness bi ebe bum me fo se sofo wo yesofo ade wo ya wo koyi menye enye se obekum akola no enti jai na Nyankopon kasa se mo nyina ebi kura be 1 month na me honhom no convert me madwene bum fo ni ade ba still na me decide say mekuno nti akore wonam ba bia onam okona dwuma o onam ba bia onam ka kwan nche me hu so kwa me si ha sakora na ekọ no akora na me de car no ade bo no hwi gotani
me asofo ana me di bon kra manyina na me twam kɔ ejechi na me ti sɛ yɛse akora no wawu na ɛwɔ ahene pache o saa bɔni we pa sɔfo a me di sɔfo kɔ bɛ sɛ 40 years ni na sɛ me boa papa kokuma kɔlɛ wɔ saa kwan we so a na me wie na me kɔ ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ manu me ho enti awurade fa me bɔne kyɛ me a wini Nyankopɔn anka de bɛ kyɛ me a Debi na ma yema akora we ni ma me ene ne papa wo mu yam ahyehye wo mu di wo mu sa de abo mu yam hwɛ o boapa we eye boapa ye ewudie na boapa na madi no na eyi na de enye boapa ye no ewudie na o the same law na eno so bakwa wie mraton ba hwɛ se de si ete me maintenance power me car ho nti me car me soda no pa ansa na me start no me check bibia ansa na nti ma check me car bibia me mo me ti mu ponso me decide se me kum ni pa bia ɛna ade achi me kɔ baabi me kɔ ye Nyankopɔn adwuma nti metu car na me kɔ me hu ya ne se ball atwam se wo drive so na se ball be cross kwan na you careful because eya na nkwala di akiri se ball cross pe na je sa omu bobo nkwala ni bi bobo wo kwan chen baabi na abefa kwan ni mu no enti hu se ball cross nti e hwa na me sha se me tia break ne so but anya ye ɛna me hu ya ne se ampa so na kwala bi apie na akra no car na bɔ no abɛhyɛ car na se ma car na bɔ no ma bɔ modin breaki ni breaki ya na kwala ni wi na me tam no to car no na me di mirika na me de ne call hospital na me sre nurse for doctor for nso mu hwɛ akra no ma me na ma ye bɔne me kum me pra obi ba wo mu krokremu a 3 days time na akra no ewu ye ɛno so me di ewu akɔwie mra kro na se makukum nipa enti we man shada man enya premeditated man nwene ho se mekukum akola no nti wo se we no enye boapaye ebone ne maye no but ko to the same mra kro na se meni ewu no nti wo meni ewu kro na wo ne boapaye ene wo hu je enye boapaye no enti se enye boapaye na mekoye ya eno no na apanda da enu no Leviticus chapter 14 hwede Nyankopɔn ka se menye no Leviticus 14 verse number 1 Awurade asam se na Awurade kasa akire Moses enti Onyankopɔn kasa akire odifo Moses ye ne mra eda ho ma okwatani we ni mra eda ho edi ma enipa no na eda wo bu no se ne ho atie no ko verse 4 okay verse 4 no Awurade asam se na osofo no enhye ne ma na wonfa nnoma a wo ho tie mienu animu no ne twinuduro dua ne kojan ne adwurama de worbete ne ho no ewo mmra no na osofo no enhye mmam wonkum nnoma no mu biako okay na osofo no nhye mma wonkum nnoma no mu biako asanka bi mu chapter 5 Leviticus chapter 5 verse 15 okay Leviticus 5 verse 15 verse 15 no Awurade asam say na okay se obi de kusumdie eye bone fom Awurade kronkron no ho a ene na sodie afodie a onfamre Awurade ni odwanini a odimu se de wo bobo no bo no wobobo ne bo no dweta nwetabna num sɛdeɛ ne kronkron bia dwetabna tie na enye asodie ho afɔde nse asɛm kra wo ɛhɔ na ba bia mekotu ye na okay Leviticus chapter 4 hɔ nom na verse 2 no de kɔ no wɔse kasa kyerɛ Israelfoɔ ne sɛ so obi fun okay verse 2 no 4:2 no ɔse na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ so obi ye bone fom nnyoma a Awurade ahye se won nwo no bia wose se obi eye bone fom na je se eye unintentional ofom wan hyeda na ofom ya na okoye emu biara na se okokotom da mu biara senso oye osofo a wase no ye bone ma oman no di so a ana se so oye sofo okra no koye bone ema oman no di so a ene ne bone a oye ye ni ene ne bone na oye ye ni nti
manumfa nantwie ba onini a odi mra Awurade mmeye bone ho afode ma onfa aboa emra nantwie ba emra no fa mmeye ne bone ho aforbode so nti se ade na nipa ne ye no se unintentional wa moapa e no ye ya na Nyankopɔn ama odi odwan ana ponche ana nantwie depending upon the kind of bone no ye no no de aba ne de apata de ama ne bone no na Nyankopɔn de ne bone no de ache no enti wo Old Testament mu kura Old Testament mu die ni okay di se wo sheda e na wo ye ya Nyankopɔn ba me yakun ba se wan sheda e na wo ye ya ende no ma wo di aboa e di aba na ye di aboa for ye ne di apata e di ama wo bone right so right enti ba ja wo be mu a enti we ye afore apam dada mu yes eno no ye nia na ya hwehwa ato ho that is it say one sheda umwapa ena oye sa mfomso no de a na che say wakobo ho afode that is it na ye ba apam foforo mu nso a ekwanya bi da ho sa na yes apam foforo mu ade no so no eno so no ejina the same principle na so say so oba Kristo Yesu mu a oba be Kristo Yesu mu a Nyankopɔn ba wontena boapaye eboni mu okay Romans chapter 6 verse 1 and 2 wontena boapaye boni mu won hyeda nkoye boapaye boni no nemum enfumso ewo nipa ho di enfumso no na ebeba verse 1 o se enti afi yabeka sen o se enti afi se yabaya Kristofo no ayaba adom mu no yenka sen yentena boni mu na adom no noso na adom no enye bebre man ne ana Davida o se Davida yenye ne sa ye na yewu ma boni no because yen a yewu ama boni no bede na yebeda so atena yentimi ntena boni mu sa ebio sa so enti se wo be ye Kristoni a boapaye boni no eno de edanchen right wontimi enkonko yes boapaye boni correct na wa ba abeka se ye mfa nchewo that is it nemum se mfumso ba and ye 1 John chapter 1 verse 9 and chapter 2 verse 1 1 John 1:9 no start free chapter 2 verse 1 1 John 2:9 1 John chapter 2 but you baby am dey kwanta no to no verse 1 so wontimi meye Kristoni na wontena boapaye boni mu na wakwasori ya be se obi akwasori be 70 years obi akọ 60 years obi akọ 40 years obi akọ 30 years obi akọ 10 years wakwasori be 70 years wo da so atia so mi se wo ye dibonyeni a ya tono wa hye boni ase a wo ye adamasini a wo ye odmoyeni ene na wo ti se obi a won kwasori na enti na ya me ye ka se nipa bebre ho a ende no wo mu ye asorikofo wo mu ye Christians wo mu ye Kristo chidifo cause wo mu hwehwa Yesu nante okay na wo mu ye asorikofo keke but wo be ye Kristoni mapade a wontimi ntena boapaye boni mu na mfumso be ba wo ho na se mfumso ne ba ene o sesen me mankuma wasinti a Kristofo e mankuma me retre ye no mabremu me twa sanse we na me de abremu se na mo anya bone ma mo nkoye bone kra me pese mo kwa mo ba koye bone mbese mo ga koso mbusu makodi ewuo akoye ye sane mane ma mo nye bone kra na mom se obi ye bone a na mom se obi ye bone a na ke se mfumso beba onipa no ho na se mfumso ba obi ho a enu mom na ye wo otiginafo obi enu mom de ye wo otiginafo obi a ono ne hwan ja no nchen owo Onyankopɔn nchen onene otinini Yesu Kristo wonone otinini Kristo Yesu ya odimaye no ono ne ye bone ho mpata correct nti Yesu ni ye bone ho mpata bone na okan wasem ni ye aforo ayi mfumso ho mpatade okay nti bone bi wo kra wo se mamia ma mesre 1 John ho no na chapter 5 ana obekan chapter 5 verse 15 and 16 bone bi wo ho aye nkosere dabi wo se man nkosere no kra watena so mu aba 70 years na wo boapa obeyire wa wonim se enipa kroi sa sister we oyo obeyire no wakwa gye no wo kokra no Nyankopɔn convicte wo honhom no tu mu no ka kire wo se lady na wo di na chi no oyo obeyire o jai wo se mintie no akofo ba no akose obi aware ye keke wo wia no akose bushi ba bi se me bɔ mpa ye se Nyankopɔn fam sa bɔne ne enchame hwe Davi obi hunu ni nua se oye bone a enko se wo nua se oye bone bi a sa bone no enko wo bone a enko wo mu kire sen bone a wo mu apa na wo ye mfumso enu de o se wo ye mfumso a so obi hunu ni nua sa se obi hunu ni nua se okonfumso mu a o mesre manimra no mesre na Onyankopɔn be ma no nkwa nti wo se me kan se asem no yes and no
but was the type of person who can asem no na ebekire nipa kro no a either say yes and I say no was he say was man mesre was nti say uhu say nipa bi ye boni a enko wuo mu a ye say yemfumso na aba no ho a besrema no na onyankopɔ bɛma no nkwade ama wɔn a wɔyɛ bɔne a ɛnkɔ wuo mu no na onyankopɔ bɛma kwan de amankɔfo mu yɛ bɔne a ɛnkɔ wuo mu kyɛ sɛ mfumso ba wo mu ho no nanso bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ wuo mu nanso bɔne bi wɔ hɔ a yɛ dɛn ɛkɔ wuo mu bɔne bi wɔ hɔ a yɛ dɛn ɛkɔ wuo mu bɔne bi wɔ hɔ no mu a si ɛno de ɛkɔ wuo mu ɛno ho deɛ na bɔne ɛkɔ wuo mu no ho deɛ menkasa omisa hwɛ mama try so ba bebisa verse 17 ɔfa nkyɛw ɛnya de bɛkyɛw mfanto ho no bi de bɔne a ɛkɔ wuo no bi yɛ deɛ wɔn ɛni yɛ boapayɛ bɔne no a boapayɛ bɔne yes ɛkɔ wuo mu that is it ɛna nea wo mmoapa no wɔn mmoapa na ɔyɛ no yɛ mfumsoɔ ɛna ba ho ɛno no mfa nkɔ wuo mu obi kɔnom nsa obi nom nsa kristoni pansa mi sɔfo yi na me wi nsa na me wi a me si nyankopɔn fa nkyɛ me ɛno no sɛ ɛkɔba ne saa me ni obi a ɔyɛ wiaseni a ɔyɛ unbeliever na die difference ɛwɔ yɛ ntɛm nti wiasefo deɛ wɔ free will so mbɛyɛ bɔne ana wo mu no ɛnyɛ free will ɛna wo mu wɔ as such but nyankopɔn ɔnka wo hwee nti because ɔde wo mu pɛ de ama wo mu nti ɛnyɛ free will na me kan ne sɛ wɔ record ni nyina de ato atemu dem no obi abekɔ kɔyi ne ho ano 2 Corinthians chapter 5 chapter 10 verse 5 and chapter 5 verse 10 no obi abekɔ kɔ bu akonta wo nyankopɔn ani nti sɛ ndan no kɔ yade bi na sɛ nyankopɔn ɔnkasa wo ho a menye wadwene sɛ wafa wo adi o pale ni nyina de agu atemu dem no ɛna ɔde ɛho atemu bɛba ba wankasa kora no atemu de ni nya nso yɛmpu no the consequences no ɛbɛba wo so nti sɛ wo wi nsa no a ɛbɛsɛ wo yam niema no ɛbɛsɛ wo kidney ɛbɛsɛ wo liver ebe mo nya problem wo be trophy wo be nipa basaa bi wo kasa kura obi amfa because wo bo nsa nti ebe yi wani mo nya mafi ene na bishop mimisa say ye kwa asore a omuma ye sere bone fache da bia ye sere bone fache na wotwe bia ye sere bone fache e kire sen se enye bone fache na se ye sere ye sere mfumso ade na Yakobon de kyeye eya mu ekotu Isaiah chapter 6 wona Isaiah kan say na ye papa ya ye be yempo no eti sentum agufin ewe Yakobon ani so ho na papa che wo de asemo ya meka dwun hu yie pa akwachi Isaiah na onya busumsum ni o ka Yakobon fa ne nya dwuma da Isaiah na onya awarese ni eti Yakobon ahyede no eni Yakobon mra no odi so wogitun eye conscious effort say wo de ye dwuma eti wo ye saa de ni nyina wie ye no ana wo se ye papa ya be yempo no te sentum agufin enti se papa se wo suasua Isaiah de a eze se wo nsu jai abusumsum jai awudie jai saa krono ni saa boni no amekekan nyina no jai ni nyina wo wi a asa na okọ urade anu ma waka se o urade me nipa enti mfumso ewo me ho urade fa mfumso che me na cleanse me na me ho anya yi me ho nte David asem okaye no wo se urade buapaye boni de yi me firim na me mfumso a hinta me no ena fa che me ba buapaye boni de urade ma me nkom enti yentra Kristo sun enya buapaye boni the moment abaye sa pe you have got all the mathematics wrong bo se no wakoye ti se ewiasini pepepe what from 60 years enso still awo senso bo wako ho ban e wo boni a wo bo apayomu wasi Psalm 10 na okan Psalm 90 verse 13 wasi say ose bo wako ho ban wasi awurade bo wako ho ban wo boni a wo bo apayomu wo boni a ye bo apa ayim na anhye me so na sa boni a bo apa ye na anhye me so eno na medi bem na sa pe ebe ma di bem wo wu awurade wani na me ho afi ewa mu na me ho afi ewa mu yo kase mu enti wo be ye kristoni a yentra bo apa ye boni mu so but enyi asofo no ntimi nkyerɛkyerɛ nsɛm no mu yie ɛma asoroma no anti wo mu ho ase nti wo mu nim sɛ nipa de wo ya adama sini wo ya de nia wo be ye bɔne ara bɛsɛ bi sabi sisi a wuti wei wonko wi obi ade mi bi sa sɛ wo ye kromfo a bɛka sɛ menya kromfo sɛ wonya kromfo pɛ emra no ɛka sɛ memmo krono no wadi so so wanko ji obi yiri a emra no ɛka sɛ menji obi ayire no ana men sa aware no wodi ye adwuma no no baba nsɛm me sɔfo ma ware me yire me ne me yira tena over 40 years na kodu ba bi na me se me yire no me gya no na Yakobon convince me say na wo memra na to so nso se men sa aware no wonte ya na me sin Yakobon waka kura mintie na panyampa no se mitimi gya me yire no a o wa hene wo se mani Yakobon ani ni man try eso Ghana ha wo de o pa me kan check hwe Ghana ha asofo no a ye regard wo mu se wo mu no mu ye Yakobon asofo pa ya gi wo mu tum se Ghana mpanifo no bomke wo mu no mu kɔ no
check it opa me kan ya statistics na hwe wo mu dodo na wo ma jeje wo ma yere no wo ma janso wo ma ntena ho no saa o wo ma san so akwa ware emma no foforo enti eje ade na ye no ye set a very bad example eje ama asorema no enti asoreba ono so ne yere ha no a obeja no na akwa ware oba foforo ene ya ma yankopon ni munyam asai wo kristosu no Hebrew says for no osena entumi mase wona wanya han ne pen wasi entimi mase obi a wanya han no pen na waka osoro akyede no ahwe na waka osoro akyede no ahwe na wanya hon kronkron no bie na hon kronkron aba no so da na waka yankopon asɛm a ɛyɛ no wɔ wiase a ɛrebɛba no ho ahoden yankopon asɛm a ɛyɛ no ne wiase ɛbɛba no ahwɛ no na ne hina wafiri saa nnwoma ne hina ho ahwe ase wɔse na nipa no sɛ ɔyɛ saa nnwoma wɔ nyinaa na sɛ ofiri ho no ahwe ase pɛ wɔbɛda no wɔn foforo akɔ adwensa kyerɛ mu sɛ wɔbɛda no ho pa sakra na adwena san so akɔ adwen foforo mu no they will never do it wɔn mu nyɛ saa da nti na ɛyɛ huma akristofoɔ sɛ okristoni wobɛka sɛ maso yankopon akɔduru baabi no mahwe ase sɔfo bi ahwe ase bɛɛ 10 times wɔsi sɛ woka adomatwadeɛ no hwɛ na sɛ wokɔ anim akɔ akyire saa na sɛ wohwe ase a woahwɛ yɛ wontumi repenti bio ɛno nti sɛ yɛnyɛ koro no ho nimdie wɔsi enti afei waba chapter 10:26 verse 26 wɔsi sɛ na sɛ yɛnyɛ nokoro no ho nimdie wɔsi enti sɛ yɛnya bɛnya nyankopɔn no koro no ho nimdie no na ekyiri na ɛno akyi yɛboapa kɔyɛ bɔne a na yɛyɛ dɛn yɛboapa kɔyɛ bɔne a yɛboapayɛ na sɛ yɛkɔkɔyɛ bɔne a na bɔne ho afɔdeɛ biara inni hɔ nyankopɔn sɛ bɔne ho afɔrebɔ bi ani hɔ ma obiara bio na mmom deɛ aka ne atemmuo akɔnhwɛ a ɛmu yɛ hu bi na mmom deɛ aka ne atemmuo akɔnhwɛ bi ɛmu hu ne ogya a ɛrebɛhye atamfo foro ogya yɛ ɛba bɛhye atamfo no afra Bishop yes please ɛda ase na baby a yɛduri yɛma frɛfoɔ so mmram na emisa questions kakra na yɛbɔ ne tɔfa wama yɛhu sɛ yɛwɔ bɔne a yɛboa payɛ that is it ɛno no saa bɔne no nyame ɔmfa ɔbɛtwe waso yes ɛna bɔne a yɛmfom soɔ wobɛtumi asrɛ na yɛde akyɛw yes ɛna afei bɔne biara yɛbɛyɛ no ɛwɔ mmaransɛm du no mu ɛfiri sɛ bɔne ne mmarato sɛ bɔne ne mmarato de a ade bi a wobɛyɛ na wabisa sɛ ɛwɔ mmaransɛm du no mu a ɛwɔ mu di a na kyerɛ sɛ wato mmara no enti wayɛ bɔne ɛwɔ hɔ ɛnom ɛna yɛwɔ bɔne ho nsunsuansoɔ nipa no yɛ bɔne bi a nsunsuansoɔ bi bɛba ne so na nyame asotwe no deɛ atemu daa ɛna nyame ɔde asotwe no ɛbɛba nti bibi tuo bi a yɛka sɛ nyame na atua ne ka no nyame nya nti obi aka nyame asotwe no nya mmae na yɛ nsunsuansoɔ ɛyɛ consequences no ɛne na yɛyɛ bɔne a ɛba yɛ so okɔbɔ adwaman na onya adwaman no mu yade a nye nyame na atwe wa so ɛyɛ nsunsuansoɔ ɛna aba wo so ɛwɔ hɔ ɛnom a perfect summary yo enti abusuafo at this point no ye bia homa na tom na waba abɛkyerɛ wo nso wadwen pakyɛw 0546 618774 0546 618774 yebisa sɛ woyɛ bɔne a onyame ɔtwe waso anaasɛ ɔde bɛkyɛw wo nso wadwen kyerɛ ɛna yɛgye ɛwɔ nkɔmmɔ yi emu wo ne bishop yɛ adwen sɛdeɛ wɔsi akyerɛkyerɛ mu yi anaasɛ wɔ adwen foforɔ ebi sɛ nyame yɛ nyame baatan enti woyɛ bɔne a ɔde bɔne no ɛbɛkyɛw ne hia ne sɛ wobɛkɔ akɔka wo bɔne ɛde akyerɛ no ne hia ne sɛ wobɛgye bɔne natom sɛ mayɛ adeɛ wei manumi ho menyɛ biem awurade ɔde bɛkyɛw saa na ebi kyerɛkyerɛ ɛne ne ɛkeka wo nso wonte aseɛ ɛyɛ deɛ wɔ hia 0546 618774 mebakyɛw na wawuram ɛwɔ ha well obi anya ɛma yɛ bishop memisa na saa asɛm no nso ebi ka sɛ okay ɔfrɛ ne odi kan aba yɛne no nkasa ansa hello good evening good evening mebakyɛw wo de ne baabi a ɔkasa fi ɔfrɛ kofi nkasa fi rekote meda ase bra kofi ma yɛnti o mepɛsɛ mbisa sɔfo no sɛ bible no ɔnatrɛ sɛ ɛyɛ bɔne a nyankopɔn bɛkyɛw 77 times 7 anaa ɔnte dɛm
say Bible say we boni nyame de becho 77 times. Oh, okay. Say metena sem no dia. Now obiza say Bible no say we boni nyame de becho 77 times. Nti minim say sa na Bible no kan Bishop be ya no 0546 61 8774 0546 61 8774. Now so wabo ewrem wo de adwenkyere no wo de aba ewo ha enum anwumrei ma yentre sade awon so wadwen esi eyew ugidie ewo asema ye kan eho eye de wo hia wo ye bone a awrade ode bechew ana obetwe waso onyame a yese wo nyame baatan wo ye nyame a obetimi ahwe wo mfom so na wo kase eno nti wo twen waso wo bra wasachera wanu ho ana. Good evening. Good evening. Me ba cho wodi ni ba bia o kasa fi. Ajoma de Amos Benson lo kasa fi bra bobo. Me da se bra Amos ma yenti o. But person ni bisa se oya bubu apa bonu. Na se dia institution no ba oso. Na in the course of it no uno hu fi wa kumomo a ankopon to me the chawana. Okay. Yada say Bishop Ebeyiwa no onso de wadwen kyerɛ ba 0546 618774 0546 618774 na waba abekyerɛ onso wadwen ɔse obisa sɛ woyɛ bɔne na nsunsuansɔre nya ba sunsuansɔre na to no na enumu wunya ahonu ene adwensachera usi nkete se wonkɔ saa bɔne no ho biem wonkɔ na aka nyina awrade de bechew anase omfa enchew eno so ye dia ode aba abetum ma yentie wonso adwenkyera ansa na Bishop awram na wayia no yesi nyame ye nyame a oye obatan nyame ye odo ne do a odo ye nti ose momra me nkyɛn sɛ wobɔne te sɛ damna makora obɛhohoro ama na ye fitaa sɛ sukyerɛma sɛ awrade bɛhohoro ye bɔne ama na ye fitaa dia ɛneɛ ebi se nyame ne yam ye woyɛ bɔne a ɔde bɛkyɛw ne hia ne sɛ wobɛgye mfom so atom ebi nso se da bi nyame bɛtwe waso wanya ye bɔne no nko ade nsunsuanso no ɛbɛba na atemu nso no awrade de watemu ama efise ne ye nyina ena ode beba atemu mu 0546 618774 Bishop now the yenyi di abana no ansa. Okay. The odika no was say Bible no baby say we bone a ye be 77 times bibisa ena ne line no drop here but yeah minim Bible na kan bibisa na babu no educate yen say obi ye boni tiawa wo de be che no na no ka ho ende eno no ye nipa ne nipa ntem nipa eni yeah osena se wunua fom wa kwana koyi na ten ewo ono no kwantem se otie wa wanya wunua na se wantie wa for nipa baako anese okay yambra 21 no ena petro ba ne nchembe se no se ewrade imprahin na minua fom ya memfamfiri no enkosi imprenson ana na yesu ka che no se mense wo se enkosi imprenson na emom impren eduason ahodo nson. Okay. Enti we no o teach ye Jesus e teach ye ye ni nipa nipa fom wa how many times say we the channel na o educate ye e wo ho. Okay. Enti eno no eno anu no ba mintimi hu se opese o kire se Nyankopon e kire se ye mfa nche empan bebre nti o se ono so de che ye na na empan bebre dia se sa no o kanu dia ene on hwe ni yi because unti ekoba no saje se won so wo tena bonim na wa ye ne Nyankopon de achew na wo wi a wasan so akoye na wo de achew wo wi a na wasan so akoye na wo de achew na hwe nkofo a wo prepare wo mu ene wo mu a wo ye boni di tia wo mu no wo mu so wo be ye wo mu den. Okay. So enti onwin hu yi Nyankopon ye na o teach ye
Nyankopɔn de ono ku a oni ewu ono ku a oni ewu okay yenhwe de etoso mienu no na ono nso ebisa se waye bone no nsunsanso no de aba onam enumu anya ahunu se ade we ya meye ye nti na makoto awe mu the consequences na mi firimu fia mi nye biem menkwa na aka nyina ampa so otumi fi mu fi na wanye biem ohwe ne ho ye ewo saa niema no ho efiri na aka no kra eno no nyame ebehunu mobo ana eno no meche mienu okay ni mienu a meche mu ni se mefa onipa ba ko a ono no won sakrai oni o wiase na odi ni bone bia okebia na bia edwaman na obo nti akobo dwaman na na bia akonya ace na be hye no ho na bia during that time na mu no awakonya ace na mu no na bia sofo bia ko preachi ana wate Nyankopɔn asɛm bi wo radio so na TV so na waye na dwen sɛ wasesa wasakra na dwen na bia wakɔ Kristo mu sɛ ko ba ne saa nsusonso no bɔne na ɔkɔyɛ no nsusonso na ba nti wanya ace etro bia obetumi abompa ya na obetumi ama asofo abompa ya ma no ase de be ya ace ni bɛkɔ but ace na nkɔ ebekunu okay nyemu matemu demu no enam so ɔsesa na dwen nti no Awurade bɛgye no right so na ɔbɔnofo nso so sanifiri ne bɔne a wayɛ nyinaa mu ya Ezekiel chapter 18 21 na ɔbɔnefo nso wɔsi na nipa bi ɔyɛ adebɔne no so osanifiri ne bɔne a wayɛ nyinaa mu so osanifiri ne bɔne a wayɛ nyinaa mu na odi mahyɛdeɛ na odi ni Nyankopɔn masɛm so ɛne matemudeɛ so a ɛne na ɔyɛ atenedeɛ a na efiri ɔkɔ no ɔyɛ ade ɛtene a enkwa no obenya memene nyankwa enya de obewu obenya nkwa na onwu kɔ na rainsi na nemrato ade a ɔyɛ nyina na nemrato ade a ɔyɛ nyina no wɔrenkae mma no bio Nyankopɔn se ɔnka ma ne bio na ne trene a ɔyɛ enimu na obenya no nkwa na efiri ɔkɔ no wo trene ade a ɔyɛ enimu ene Nyankopɔn ebema wanya nkwa kana mepɛ ɔbɔnefo wu na Nyankopɔn se ɔmpɛsɛ enipa bɔnefo bia obewu ɛwɔ bɔnim ɔpɛsɛ nka obewu no wasakra wagya bɔne di wagya Kristo di no abedi oni Nyankopɔn n'akyi nti afei mekasa me chemu mienu enti nifa ba ko nso na me dey enti ya no kan verse na e di atoa so wa be ye Kristoni a wasum Nyankopɔn saa be se 20 years 30 years wo ye Kristoni wa di Awurade akyi a na akwakodum pepenso bi na wa hyase se wo di bɔne bi tie Nyankopɔn Nyankopɔn ka wo ntie na ewemu a na wakwakonya yare ebi anasa bɔne na wo ye no nsonsonso no eju ko wura saa nsonsonso no mu no di problems di brewo no na fei na wo ka se Nyankopɔn efa nchew na wo firi mu a wo nkonkoye bio na how can you guarantee kura mpo se wo firi mu nkonkoye bio e bia wo kira akire wo no enti na nam so ma wo ka sa na se wo firi mu kura besan so akoye bio but dem yen taking for granted say wo si obe firi mu nkonkoye bio ende atemu die eye Nyankopɔn adwuma okay nti se ho no Awurade ebegi no a and you are Nyankopɔn te masem ho asem de mintimi nka right but so ba gi Yesu didi a wo hia ahweyi so so otin ni sanifiri ni tin no ho koye abusudiye asem a all kan say so ba ye Kristoni ana wo be ye ogidi ni wo be ye otini ni na say wo sum Nyankopɔn wa fa se bia be 60 years 50 years 40 years na enu achi wo sanifiri wo tin ne ho wo jai tin ne ye no wo koye abusudiye na fe wo san so ko tena boni mu na koye abusudiye no a ni achiwade hina obonofo no yo ya achiwade a Nyankopɔn empese ye be ye na abonefo ye ni bia obenya nkwa na ono bisa question say wo ye saa no a obenya nkwa na ne tin ne a oye hina eno se da bi wo nya nkwa na wo tin na wo ye wo mfimfim ho there's 70 years 60 years to 40 years no Nyankopɔn se sa period wo nyina no onye dey onkai boni na papa na wo ye no ho no onkai na ne fom a wafom ne boni a waye no mu no wo fom a wafom ne boni a waye no mu no emu na obewu o sela wu ana onipa no bewu okay nti se nyame ye wadom na wo boni mu wani ba wo ho so na wo sachira na ampa ne ampa nyame onima akoma mu hu se nipa sumase de eto no nti wasachira na efiri ho no na kwan esomani Awurade de ne boni nyina onkai ne boni ebiem yes hanu Awurade ka se onkai boni no biem no boapaye boni ka ho
bɔne a ɔnka ne deɛ sɛ wonya ma kristo mu a ɛne deɛ boapaye o sɛ mfomsoɔ ne baa yo ne nyinaa wɔde kyɛ okay so ɔka Acts chapter 2 a woka Acts chapter 2 verse 38 wɔse mo sakra mo adwene na nneɛma mo asu ɛwɔ kristo yesu mu nneɛma mo bɔne mfiri mu ɛhɔ use English word remission of sin remission of sin remission no kyerɛ sɛ wo bɔne dada ne nyinaa wɔde ne nyinaa akyɛw okay sɛ yɛ boapaye o sɛ yɛ wanhyɛ da o ne nyinaa wɔde ne nyinaa nti bibi te sɛ nipa no wabɛgye adi ɛna ɔkɔ yɛ boapaye bɔne na ɔkɔ hwe ase Awurade anim ɛna ɔkɔ ne namu a banyame so yɛ nadom onyankwa tenten but ɔyɛ boapaye bɔne ne nyinaa akyi no nani bɛ san bɛ ba ne ho so na ɔka sɛ ye mafom kwan mɛsan makɔma gya nkyɛn biem ɛna ɔyɛ n'adwen sɛ ne boapaye ne nyinaa akyi no wama ne nsa so ɔnyɛ biem ɛna wasan aba ɔbaayɛ no ɔyɛ ade tenene Awurade bɛkae no ɛhɔ no ɛna meka sɛ atemmuo ni deɛ ɛyɛ Nyankopɔn adwuma okay nti gye sɛ reserve yɛgyae ɛnoma Awurade but me experience kakra menya ɛwɔ mu ni sɛ wɔn kɔ na wɔn kɔ saa tibia no mu a wɔn tumi promise sɛ yɛ mi nkɔ bɔne no mu bio but ontimi ɛwɔ mu a na wasan so akɔtena bɔne mu ɔwɔ na wɔsi mɛgyae na wasan so aba ɛno deɛ ehu okay ehu paa right yo Bishop at this point no yɛde ɛnɛ nkɔmɔ no bɛsi na nyame yɛ adom a dasɛnɛ yɛbɛsɛ atoa adesua wei ɛso God willing ente wadaroma wasɛm edi awie yɛ koraa wode gyae na yɛde akɔtwɛn na yɛde akɔyɛ ahwɛ yie ɛwɔ bɔne ho kɔpem sɛ next week yɛbɛsɛ yɛhyia medase Awurade nhyɛ paa na yɛ kakra mɛka de atwa to no sɛ Nyankopɔn na ɛsum no ɔyɛ discipline na deɛ bia nso yɛ orderly na ne bibia nso ɛtene kama enti sɛ wo ne nam a wohia ahwɛ yie paa ya wo ne bɛnante enti yɛmmɔmɔden na yɛntwe ho mɛ Awurade ne yɛnsua na kwan no because sɛ wo ne Nyankopɔn nante a wankasa no wonya peace ɛna joy bi anigye bi ɛba wo mu na anigye na ɛba wo mu no free outside ɛnyɛ happiness but joy no free wa wo mu ɛna ɛba deɛ ma w'ani gye wɔ akoma mu sɛ wo ne Nyankopɔn koraa nam afei so ma wonya asomdwe sɛ wankwankɔ wia obi ade a obi amakyɛw mmoro wankwankɔ gye obi yere a ana wo ne obi ankwankɔ twempena wonya problems biara enti ɛma wo haw bebree free wo so na wayɛ free sɛ wobɛnante asase so na no koraa mpo akyiri mpo no deɛ ɛdɛ paa ne sɛ Onyankopɔn bɛsan so ama wonya nkwagye asɛm mama obi na ada yɛ sɛ gyama atemuda bi ani hɔ na nkwagye bi ani hɔ na gyama heaven no koraa no ɛnyɛ asase so hɛya heaven bi ani asase wei so sɛ wiase a yɛwei sɛ adeɛ a yɛfi yɛ nigye nyinaa wɔ ha no mu a ka woyɛ adeɛ bi na adekora na woyɛ yɛ no ɛhyɛ sɛ ɛso aba yɛ a wobɛ enjoy a anka wongu ba yɛ gyapadeɛ ne nneɛma wɔ asase wei so a yɛbrɛ no so sɛ afei yɛbɛtwe yɛ nan mu sɛ yɛbɛ enjoy nneɛma na yɛnya no obɔn sɛ ne yɛwu ne yɛgya nneɛma ne nyinaa hɔ yɛmfa nkɔ baabiara nti mɛsrɛ sɛ yɛbɛma yɛni aba Awurade ho na yɛyɛ saa no a Awurade nso ɛbɛhyira yɛfrɛ me Bishop Maxwell Opon Asare me number ɛyɛ 0243 25 68 0243 25 68 98. God bless everybody. So until next week same time on the same dial 101.1 yɛbɛsɛn ahyia biom Bishop fa mpaeɛ ma yɛnkɔɛ na yɛmfa ɛnkɔda ɔhenkɛseɛ yɛda wase sɛ wama yɛ ahoɔdene ama yɛtumi abɛdi dwuma yɛ ahyɛ odin kronkron no animonyam yɛda wase yɛgyae dwumadie de hyɛ wo nsa yɛgyae saa radio station nso de hyɛ wo nsa sɛdeɛ wapagya de asi wɔ no ma ne nyini na nkɔ n'anim kɔnkan wɔ adeɛ nyinaa mu sɛ ɛyɛ television so anaasɛ ɛyɛ radio so ma emu adwumayɛfoɔ nyinaa nimdeɛ ne nyansa wobɛtumi de ayɛ wɔ adwuma no ma adwuma no atumi akɔ so afei yɛbɔ mpaeɛ ɛsrɛ sɛ ɛnɛ anadwi akwantufoɔ nam kwan so ayɛ korɔ Awurade sɛ wɔbɛbɔ wo ma yi ho ban ma akwanhyia biara ɛnsi yɛkae ayarefoɔ yi a ɛwɔ ayaresabea sɛ anadwi bɛkɔ akɔsrɛsrɛ obi biara nkadeɛ bɛkyɛn no pa no mu dodoɔ no ɛnya wɔn ayaresa yɛsrɛ anadwi ebinom kɔ adwuma so ebinom di mfidie ahoroɔ na ɛde ɛyɛ adwuma yɛsrɛ ebi fo soro ebi kɔ asase tiri mu ma yɛnya amanyɔɛ ne asomdwie ɛwɔ yɛ mangana yi mu nsa deɛ nyinaa wie pɛyɛ a yɛde ho ɛde abɔfɔre ama wo na yɛada wase afei anadwi
yɛsɛ sɛ ɔbɛkora yɛ ma ahommɔne antumi amɛyɛ na sɛ yɛsɔre wɔ ahoɔden mu a yɛde ayɛyie bɛma wo ɛwɔ ɔdɔba yesu din mu amen amen abusuafo na kyerɛ sɛ ɛnɛ Emmanuel ansa ɛna ɔbɛkenka ntwerɛ no ɛde ɛma yɛn ɛna Bishop Maxwell upon asare nso wote ne nka ɛnɛ sɔfo Philip antumi amma fi sɛ wanya ayie ne maame ada ne benkum ɛso nti wantumi amma yɛ sere nyame ahoɔden ma no sɛ dasɛnɛ ɛkwan ba mu a yɛne no ɛne Bishop yɛbɛtena ase na yɛde nkɔmmɔdie na ba yɛde kan aka sɛ woyɛ ɔsɔfo woyɛ sɛmpakani woyɛ obi a wasua twerɛ no na wopɛ sɛ woboa mpɛnsɛmpɛnsɛm mu a ɛno nso akwanya ɛwɔ hɔ ɛnom wofrɛ yɛ adwuma mu number yi a 0546 618774 0546 618774 wonya frɛ pɛ yɛbɛma kwan na wo ne producer di nkɔmmɔ na afei wanya kwan aba bɛka ɛyɛ pɛnsɛmpɛnsɛmu badwa no ɛho ne nyinaa botaeɛ ne sɛ yɛde sua Awurade asɛm ama yɛni aba yɛ ho so ɛnɛ yɛhunu sɛ yɛwɔ boapayɛ bɔne ɛna yɛwɔ bɔne a yɛni na yɛ ho so na bɔne bia so a wobɛyɛ no saa bɔne no wokɔhwehwɛ a wobɛhunu ne mmaransɛm du no emu enti hyɛ no nso ɛnɛ Bishop ama yɛadwena ba yɛ ho so sɛ saa mmaransɛm du no bɔne bia wobɛyɛ no wopɛkɔ akonya ne hini ɛwɔ mmaransɛm du no emu enti yɛahwɛ yie ɛwɔ ade a yɛfrɛ no bɔne ɛnkanka ɛne bɔne a yɛboa pa ɛyɛ ade a ɛhu pa enti yɛnhyɛ no nso nyame yɛ adom a dasɛnɛ yɛbɛsan aba ebio yɛaba bɛdi nkɔmmɔ DJ Ken ɛna ɔboa yɛn Facebook no so set kwao ɔsɛ ɔkyerɛkyerɛ yɛn nyinaa na dwumadie no ɛyɛ great na ne gye discussion a yɛyɛ no ɛho enti nyame ɛnhyira yɛn nyinaa yɛda wo nso ase nyame ɛnhyira wo bebree nyame yɛ adom a dasɛnɛ yɛbɛsan ahyia yɛma mu nyinaa da yie